Nebema when you Sabra boy mo dankini be natural sunu dear when ya Bema when you Naketia panso kamu Emma ketia pa our fidi in it to Sompa FM TV why Yasim Sompa mani jenia katia pana unu wada Sompa de asit neimuno Emma katia Sompa Ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo Bijisam ni jasu semina Sompa de Fuano mienu na yode bosumi yakwa kogu September bosunda toso aduonu nwoche afempi mienu anu aduonu numsunie Ghana da shoma mana yakwasiata yenyina yetie Sompa yabobo ansambia no free Sompa 106.5 ya yode baba somo se enumero nsia kasebo ba fa Sompa Africa kasia awo sante mantemu ayo 93.1 ayiko ba fa 100.9 adanfo pa radio Ewo Paris France abochimemo kwatakwa aye Sompa 101.1 takwade aye 103.3 tachiman 106.1 sunyano ya 98.9 kwanza 90.7 doma 101.3 wonyina abetume tie kasebo bi ewo ana Kingdom so afabi ewo mankasim 106.1 amaro fisi atemu live ewo Facebook no so aye Sompa 106.5 over to meet ye a honum. And no shaka sebara sebakin dear Democratino ebinise. Nippon watche ya one show wamon kwa ewo helicopter nkwenshene muno abai eti futuo bi na bedwokuo ya one show futuo do so no e de eho amanebo e de abra. Arawo sambia sibro so home circuit court no ekwa setena na emunchemu ye de bebremu no. Abai no e de dwumadie bi e ba beboa ama yenua no wonsam ewo memu e begina brane. Na woko afo ano southwest mansinimu a police commander ya wona mode ato manfo nyina nim se nei wo so obi ne na mompocha mo na nipa no wo hwede nim ne bobre ni suri ne ban bia ye woni mu a ma posifo asonte ambulance service adwumekuo no ne fa ye won kranza wo mo aye nchekere e de ama school for ye won mo wo enwume ho amanebo ye de bebrewo ye beko Zelensky ya wano aye mampanyina wada Ukraine man no ano na wapanyipa no wakasa ebra Russia man no wamokwokoto topa kodie wuro nam so ama nipa ba sedioson wamo prepre mu ode wani afoforo pinu a ana yaboaboa no a ana no mre so ye de baba so molester camp limited wo krai mu se twetwe na nyono ho a ana wode ya street piston and brush aso ya sene medima for about center wase what the time ato yade no so na time ba mr so asian kancho so malaria fever dro no kona kwato bi everfree one mo enchen na ho entumi nto yani ya hatana se baba kenkan se media ma wono ayeme akosua ajewa kwade boaten mene obapa nana ya keche Arismama yamama kwa ba feje breakers yebono enchemu ankasa enie August bosumedo ne da na etosu ensia atwenche bi eto Ghana ya chese ye gina wo baabi a na enye ye ni nyina ne se nipa nwotwe bi a won mo fa helicopter na wo mo kwa danse oboase akwa akodi dwuma e wo man no edimo fofi antoata e masa nipa nwotwe helicopter na wo mo etimo enya nkohya wo mo nyina eto yanom e wo ensia do wo bra sasemi beto
adwa no Ghana ye nyina ye boto je se ye je ho ba bia na enye yie na do nam so ama Ghana mampanyi John Dramani Mahama ejina na so eti futuo bia eno no wotu din sem Children Support Fund ye asa futuo yi e ba beboa ama enkwada ye a wo mo awufo yi eja wo mo echi no wo mo school sem wo mo bambom sem ebetimi ejina bra na je se futuo ske bia bebom bia no ye ba ma sa enkwada yi na ne ya me ka say futuo no ya wo mo te ye no wo mo echa se nipa bebre ache wo mo support e wo ye futuo no mu a ena ye mpanyufo ya wo mo ehwa sa futuo so e de eho amanebo e de aba na wo mo echa se nipa wo mo omei emu ebi wo aban mu ebi nso e ankrankрафo obi a e de ne mo a enkakra ya wo mo e wo no e de ebai na wo bobo din a ekobo ye Risk Management Limited Federated Commodity NFA Wilberg Consult SIDA Global Logistics and Engineering Limited wo mo e ka ho bi Ghana Gold Board wo mo so ekoye donation ebi Ministry of Foreign Affairs wo mo so e ka ho bi eni penfo eni ntini atwotwo ya ni nyina wo mo e de wo mo e support etimi ebeboa eye trust efani wo mo wie no wo mo se ankrankran so de wo mo de e de bai eno ene penfo ya wo mo eda trust fani ano e de atodwa sempempen sika wo mo enya no sika no ekwenim kakra 7,292,135 ena pempa ye ka say trust fund no etimi enya eda wo mo afutuo mu wo mo wie wo mo de atodwa sem se wo tie ye na se kakra bi a wo so a wo betimi de aboa trust fund yi na de aboa enkwada yi wo so betimi e de aba ene wo betimi de First Bank Bank e ho no me ho a na wo mo de trust fund sika no e famu ana se wo betimi ayi no mobile money cha se wo betimi ayi no check wo betimi ayi no bank draft ni nyina no wo de ba futuo impanyufo cha say wo mo ebeje ya opanyi ya wo no ene da wo mo animo ye Dr. Valerie Seya wo no senior presidential advisor ewo governmental affairs and coordinator ewo Sarfo and ya make kan wasemi wo no ene de sansemi e de atodwa anwure ya kenkan bi di amamu. So Home Circuit Court na no da one more ekwasetena na ebra wo mkokodru ye amranimfo koye na one more hwaye bi ade aboa judgefo ne lawyers na fe wo mo so he ba bedi wo masem wo mo nyina akọ obie na busua asem kase bi ato wo mo na anya asem keto makura na wo manfo no kire mu a ebra na asene ne kwaso no a ya jase ya tweni pa ba kwa begina da kam dasa ya ye di na asem wo no wo mo nkora jase wo wapa nyekuma jase wo bi ne mba bi a won mu fire ya wo mababa tuogu wo mo so wo court dan ni mu ene judge egenede na lawyer egenede wo manfo ya wo mdo masema ba kura de ye nkanti wo mo bro wo mo papa ye se nsuo bo wo akasa bo nkasa pampam me enam so ama jazase ne nyina da entumi ama so wo mo nyina wo ti do wo mo na ekoro no na ekoba no sa no wo mo fredum judgmakuo se wo mo mra me ye bi mfamo asan se wo mo adwuma no sabio enya se bibia to ba bia na se ja to ba bi nko a ena wo batumi adum no se koba no se mo bro ana wo wa tse no ne nyina no wo mo hwe adi hu dwuma enti wo mo bo anan eba ho ya wo mbeduru ye no na mpaniampa ne nuaniampa na se wo wai wo magye ba bia afa e wo circuit court wo no mu a chese wonya ba bi kura na ado na asi ya wo mo ne na ba bia no obi ntumi hunu se na wo mo ko nhyiamu enom kokoduru wo mu se nipa ho no so kogu ho bio se so se de ye wo bi ntumi hunu ade kodie pote a ekwana so ma wo wo mo fu ya chese wo mo tegu ajagefo ne lawyers ha wo mo circuit court wo no so sa enti ekoba na sa no wo mo so ye bi de boai ama ensuwa na wose wode gu wonso na ama won montaba ne nyina afofo no wo mutumi ayeye ama enei ano tumi abrase ya chese wo masanie no wo mkoso a etoaso na eno nam so madum judgmeko no wo mo ade atodwa a kyerese se wo hwemu pa no a saa won ne mobro na wo mo a chese dumra bi o mota hwe nkrofo hwetorofo no wo mo se ne nyina no ka won madwuma ho nam so nti se ko ba no se wo ko ba na wo ko se wo bro bitane ba bi a ebetumi abasa ba bi a na won mo no mabre enti wo mo joma home na mo makobo chenku eno nkyere se kone ko hanya mu ekoba no saade no mba show pa enti wen wo msu se ebra circuit court no kwa setena no nipa bia ni twa so se wo wa no wo makobo mo sesen ewo efa wo ba bia o yeso wo kwa akote enti eno na de wo mama ne nyina abre wo mo aya bo wo mo botoro amaje se lawyers ne judges no wo mo nyina adwane ja wo mo bag ho nam so nti wo mo besere wo manfo se bibia te saa no se koba so
ko hu na woni hu nimde anase bibia te sa no wo betu kura asansuo na de asikyere agum won ba be bodompem ewo nsuo ne mu a je se wo benya ho atete se wo na se wusuro na wo ntumi nya ho bibia ma ne nye yesu a hwe se wo befra dum judgmekuo na wo ma ba boa wo sane ye be ya enkofo hawo kese bia emfa emesue wo so Waswafo wano ne hwe ye nyina mahode awonsam so Yura John Abdullahi Jinapo wababonti de atodwa se aban no edidmedue sonkokro a eba se ya sa edmedie eba beboa ama ekuafo wom so adwuma wom edi ewo memu no wometimi edi ni ye naboa ama yenua no wonsam so ewo memu ebetimi egina abrane wose sa edmedie a yensuo enwo adwuma na wom beye ene se wokokuafo ebi efuo mu a sensu sa se eti na nso sha sese entwa ene enubaya wo mu edua no behu na sha sese esei empo odua krampo na se nsuo kra antwa enubaya no enya de betimi efifi nti eba ne sa no ya na ekuafo no eyi papa na no ene nam so ema Yura John Abdullahi Jinapo ene ekuafo no bi edi nkomo wo kire se aban no edi water energy project bi eba no wo mu de beko ekuafo no bebre wo mu a wo mu efuo ne soso no ye de bewurawura mu a na yetimi aye ama sese so nsuo kra entwa nsuo no won benya nsuo e wo sa project ne mu a won betimi edi egugugu wo mo eno baye no eso wo se sa adwumedie Korean eye aban no na eboa eye Ghana ama sa adwumedie ni etimi akoso woto aso chem se wo mo de solar energy nso eba ya miamia se bi onyama hoden kanea eni wonom no sa miamia no wo mo de ni nyina ekọ honom ende ewiabo a na ade sa wo benya kanea ademo wo se sa adwumedie eye aban eni suade hu a opeso wode ba na aboa ama enuane wodo a ye krakra edifi obi manso ene ye nontos wo be kra de efi obi manso na ba Ghana ha sei ya wo kire se Ghana ye wasase pa ya e betimi ade aduafuo ama ye ntimi ko obi manso kwampo enkwankosere anase enkoto niema emfamfi wo enti sa water energy project e ba beboa ekuafo ama wo munwuma ya wo mu ye no e betimi agina na enuane ya e wo memu nso e bekosoa ayekese Yada kasebo na ko afano Southwest Mansinimo na police commander ya warrior superintendent Andrews Kofi Okunenje na airborne man yi wode ato manfo no nyina animu akyeremu sendai nipa bonfo adoso pa sane akronfo fa wa mate atese wo ma Ghana mu na ye pa mu babi a yenya wo mo no nti no wo mba sere sendai sa wo mpotamo babi wo fie babi mu na ho so obi aba so oba ba hye so nipa no wo hwe ne bobra ne tabia wo no a won kwa adwuma wo sore na pa watifia bedro no no amane bag so was me ko ba bia ba was se nipa ne di ne nta na ma posifo nche no e bia no wo kromfo na se wanya ne sa wo kwa dache ba ba hye so ba ba hwia wo ama no ayeye pa anam so ama opanyipa no de nkyerkyero so nkwa kyehye so ane ye wode koy asampa na ye atakrom ane ahafo no South East nyina wachini wo arese wo mafo no mabambo mu ebetumi agina brande pa se konkoma ni agyan ade ama wonom na ebro superintendent Andrews Kofi Okunenje wana omanfo no mokasa no na yama no boni ya watu yankra efri afo no South West ane ni East nyina Ebenezer Sompa amana bono sei eno otorebre wo be wura mu a acha na otwe be hu se nipa yi de wo foforo wo ya ha enti no ba bi koso na ye hu su yi ya na ye de ya ni ibu se nipa foforo da obeka ya ho na ye bia wo na kofa ba ya na ya mesre ene se asampa na ye behwa onu mu so sa ye ntibi ka se ye nyina ya so abofo e na wo ha e na se bio nipa bonifo so ya ope ba bia hojo no afa ho ade ne samfo se bio enti ye mesre no ye mu na se no ma bi koso ni ye hu ni yi ya hu yi ya sutire na ye monitor no makakra bi ehwe se bia ne ye koso no na bia ni pakro no anase omo etisa no e dey so ade na again say bia ya bi hye bia ba bi omo kwotena bobra e ba ye no ayama omo kosua ban bia emmoa a omo enuti omo dia bia ya ha sei ya na be ne nka ne kase wo dia frɛ ye me ye nti dia e koso no ye dia ni betutu form say bro ye so a ye wo ye krofo bia ye from PID police intelligence department ye be bo mama ne na omo abehwe e de be ya wo nkoyi wo hu ma e ma be o me ye otamfo wo bodifo bi nsa I was your warrior superintendent Andrews Kofi Okunenje ne yetene nkano na ne kwakwa mu no ana wobo abatan ya refo nyina akokose ena yi se ko ba se wo soma akoda na akoda ne na anye fom se wo nkonko twa kwan mu a no so ka ye tie Sompa ade ba kwa ma share so wo ye area bia me nyanya report bia dan so ekọ ene enkwada etwa kwan mu aka tabo mu ewo other place besre awofo ye ma na esusa se ye twa kwan mu a ebe ya ye so ye nsa
emfa twakwan ne ensamra ebeboy na ye jankora ne nko ase omu twakwan mu a ya na ede ohaw eba akora yi so ta akobo no wepra o ma me ne papa de ti hospital police force so say ye de wo court for exposing a child to harm wajakora na ohaw atodo de do be court obi be ka say proceed pa na mabonsa mo fase da bi nya na sa emra no pese gwakora no ho ban ti no wo say hwe say ade eye ohaw no ema ti metre ye ma no ye ma ye ni nko but bia eye ohaw be me nya mo nko a me nko I was away for no Southwest Mansino Police Commander Superintendent Andrew Kofi Okuninje. Na ambulance service ejumeko no ne fire wo Nkranza wonmo akwakopiombo ewo Nkranza fiaso MA primary school ye no ewo Nkranza na womo kodru ye no womo de nsahwe ne koye e na womo echeche adusuanfo ye wonmo ewo school mu se wo fie na se bia ejahehye bi akoso emprempo wonmo a womo cheche pon ye nkwada no befa so na womo etimi ede aso ano wo bra se adwumede ekoso no panyi a wono ene de animu eyo owura Anabella Augustine one school for the etwetwe nkomo sei ena de tudwa yene nkra no eche enema mienu miensa edefa bens eho yedo mo efa chemical bens electrical bens radiational bens eho na ye mamu etiase ehun se ye wo fie no so ye betimi ahyehye ebi ebetima ye chemicals aye mamu akwakoto aba omode ye fie adwuma ebetima ye chemicals aye papa akwakoto aba omode ekwakoye omu mfu ene ehye mamu tiase se ombetimi ahyehye abra ye light nhoma na ewo fie no ene socket na de ne mo hye mu se yene ya nhwe na abribia ye tade en sai kokosa ne ma ho a eno so ebetimi ahyehye na ehyehye no na ede epura ede bre nipadua no na esan de eka esan ede bre abusua no enti yetu nkra no fo se efire na ekọ no omo nhwe ye ewo ahyehye ho nsuo esija so emo mmemme ho bebre enkwa esija so emo mfo mo ho kokọ bebre se be ya omo enko hyehye ema ne nkofa oyoni emfa mre abusua omodam ene omankasa omonipa dua ho Ora na bela wie ye no wa mana so a wode to nkoda nenum se wo mo kofia wo mo nkyre wo mo awofo ese ambulance service e wo ho se wo mo ebebo nipa ho ban na empempe no se bibisi e wo fia wo behu no na awofo no ana nipa na akwakofa abobo ya ana se motorbike wo bra wo se wo frɛ ambulance service e ma no etimi befo se nipa kro no wo se ba na sa no ya ha adwen ye afutuo etwato a yede ma school nkrani ene fiasofo nyina ene se at times obi ebe yare anase obi benya ka kwanhia obi ekwa awo so na yede nipa no eto aboboya mu anase yede ne to prage mu anase yede ne eto ka mu eno nso etimi ema nipa no esenya complications bebre ene nti yede afutuo ede ma ye students ye no mo high so mo kofia omo no mama mo enkasa efiri ene ekọ yede ye number so ede amom mo se efiri ene ekọ se in case of se bia yare bi esi ofie empofire omo frɛ numbers na yemra na yentu ambulance na yemra na yemefo mo emfa omo nko ayarasabia sa na yesen atu omo fo sɛ so obinya accident so omo frɛ na yentu ambulance na yemefo mo na emfa omo nko ayarasabia na atimi aboa ama injury nipa no enyae no se bidro yatimi aboa ama na ba a chen sɛ omo de be hye ka mu ama nipa na akonya ohawa ebesan affect no in the near future yadamashi na ne krokrebo no wode tudwa se opanyi ya wono na headmaster ewo fiaso MA primary school owura Amadu Mumuni enso de aseda PSC aseda wampam ekọ edema ambulance service adwumekuo no yeah ni JP say ambulance service for your from mobile na ni ombe ye ni na ya ni sopi e ma ehun different between ambulance service and health service nchire do na akọ so ma nkola no nyina hu hia say omoye ahweye e na say microphone bibi to obi a kwanya be fa so aye na ntempara so na ya from na omaba ababe so anu ntem se ne be ya engine semu na ya ni be je so say public sectors ni aka no health service ye ta from and ambulance service omabe ye ni be je say bia ye from a brano obeye mona mo aba be education amaye ye hye say ye be say fire service so no mo aba na ne akeka ho no ye be from so ki say from na omo so aboa ababe ye education no amaye so fm so ye be da mo ase say mo so mo be ka adwumadi ho man bibia course so pepepe ye da mo ase kwa say me from a mo be say ababe ka ye ma adwumadi na so kama ye ni shira mo na omo mo nkoso Adeshwa mani pokasa ye owura Amadu Mumuni wono assistant headmaster yo warfare so MA primary school nene ne ekotie no afeye ko obi man so na Russia and Ukraine ntokwa no akwa se bola suja no
ewo mu a timi ma ne mu so ewo mu a na ate akwakwada ɛna no kora de America mampanyi yɛ sɛ wɔne Russia mampanyi ne ɛkɔ akɔhyia Europe Putin na wɔn mahwɛ sɛ asomdwe bɛyɛ adwuma na so papa no sɛneɛ wɔsi bia prim na koma no wɔka ensiaga na ɛno na awusua ɛnɛ yi amanebɔ yɛ yɛnsa ka kyerɛ sɛ Russia man no wɔn asan so akɔ gem topa akɔ de wo pa nya asɛm ketewa mana we no sinse wiem dɔnhwere makoma akodum yenu ya no manfo gye wɔn baabi a ɛnyɛ ewie kyerɛ nipa nan ɛna wɔn efirimu na afoforo a wɔn prepra no yɛ makoma akɔ aduoson 70 ɛna wɔn pra ɛwɔ Ukraine man mu na wohwɛ mu Vladimir Zelensky wɔno ɛna yɛ mampanyini ɛwɔ Ukraine man mu ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔn kropon kɛse yɛ France Kiev no ɛwɔnom na saa topa akɔ de wo yɛ kwasensen yɛ akɔ de wo na rawo sɛm kora no sɛ nkɔda ka ho yɛ akɔda ba yɛ a wɔnya mfinhya no dumienu saa akɔda no so ɛho akɔka na ɛno na akɔ yɛ rawo sɛm pa na kakwa ne esisie no atwerɛ sɛ yɛwura Putin no wɔnya na adwene sɛ wɔ ma asomdua yɛ adwuma ɛmfa wɔn ne de nkrɔfo aman so fo ka nyinaa no a ɛnɛ America mampanyin so de na no atomuo na wɔn mo sra sa asomdua mapanya adwuma no asom kɔka wie pɛ na Russia mampanyin so akɔkyena se no akɔgya foforo de agum ama ne manfo wuwa na ewu nam so nti papa anya hwe abɔne nya hwe sɛ Russia mampanyin se enya de obetena se na wama asomdua ye adwuma e wa mai mienu nkyemu a wono Zelensky nso ntena se ma ne manfo wu a wo mu ni sa no nti se wode si a wono so de besi na de besi asi e wo kura mienu entam na wai ane amane boy a ye Zelensky wode enamwo wo se wanya se bia wono so ba beprim na koma na so ne yekeka kono se wankantim na wono so anya bi amfa mo ne manfo a anhwa dache wom de sobo ebeba bebo no a ebso wo so ne yegina ye nsam nyina esi yemfa seda emanyumako Lester Company Limited wode ya toothpaste and brush aba wonya bia wawie kura apoase papa jese eboa wo ma wo no gina so na enya ahoɔden mapa ɛno ayɛya toothpaste and the brush 0501 61 9588 na Electroland Ghana Limited nie wɔde home appliances papa na aba Bruno East manfo ya mo water chiman munso muan twitwe TV air conditioners fridge washing machine kettle rice cookers ne nyina Electroland da won mapam waseta chiman wo Kumase kwantempo no so Kumase so wo Castle Junction 0245 949495 ene wo mo ani enkomo medima for about center na doctor say what a time to yade no so was stroke yade asisi yade waposo ne yo ya diabetes mojaroso kidney failures awo mu nsem wo no eye medima for Herbal Center 0244 77 4282 Accra opoku asamayira Kumase wo bo akwagogo wona government school di nhwani mu time da so ebusia rai aye time Herbal Mixture yes wo free time da so na sa time Herbal Mixture no eno na to so na wase we no malaria fever pa na ha wadokoro wadi uchi na no monse to woje wo ba bi a enyi a aye time Herbal Mixture eno na betu ase de mo mpacho hye no so an edi ne TIME time Herbal Mixture near what time church Mr. and the Sompa FM. Wabana Sabama Waba the Bridjo, where ya Juman when ye woman rushes be now Baba Guba so Berman home. At your time church Mr. and the capsules 0244 417 669 0244 417 669. Wokwa Joma so babia one sa Abaka be running me kwa wotwa. Wamodom asoya sene. Na yore kase boy ababa sum sa friend wo fidi no de to ha. Ana semo de ba. Children Support Fund ya banete ya yede beboa emofra ya womo ejanom ekonya nkwanhia ewo helicopter no ebedwafo ya womo hweso ababonte de hunkonta ede aba na wo ya no soso kwaburo lawyers ana charge for ya womo sum circuit court no dumja adwumako no ade afutuo atodwa sefre na de kwa woni awu bibi etesa aya bodum adwumako no amane na abanete jimedua bia bai no eye water energy project no ebeboa ama yenuane wonsem ewo memu no ebetimi ejina abrane ahafo no Southwest Police Commander ansoso ana etufuo yi waso kwa hu se wobi de nam mpɔcha mo na nipa no won hyɛ da hu adwuma bia wo ye bia no a ma posifo asonte
ambulance service and if I hear one crancer, one within Sasha, Echo PMO, Ewan Fiaso, MA Primary School, one more chance as a BB2 of fear, and Nipa was our friend, a ambulance service. Your free one, you call Russia and Ukraine minor. Amatopa could your Russia minus Sako Jagu, Ukraine minus one. You go firm woman aboard at the Basumi. Na a become where I'm on Nina. You're born a better Maria Tamasia, Minitino at Yonomi and Sasso at the Basumu. I could see ya, I jawaka dear